kankamfre wunye mprempren yadom wunya akomfo yonko una oni akomfo de asi a wuje wonsem adawro ago mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so meding de Jimmy Hanks ya sanga hye bio ya retia ya ngakenkan ne so eye Mpuaasa Ntiamoa nanso ansa na ebefi ase no mede aseda kese ma cdfi.net se won abo amena mede dwumadi rebrɛw cdfi.net ya baafu bia a wodigwa sa wo pese wo ton ade a twa wo niema ne mfunini fa kogu cdfi.net won a ebeton be frɛ oni wadi nsa wo so wo pese wo tɔ ade a tina wo fi na dwudwo wo ho na ko cdfi.net ko pensen niema na ewo honimu na oni ogwadini no nkasa michia mu amohwe dwumadi nyina michia ora Samuel Ofosuba michia me papa Venerable Joseph Opare Hineku michia me mama Florence Hineku michia Madam Josephine Edusei Piasa michia Madam Monica Frimpoma michia mu amaka nyina yo yemfi ase Mpuaasa Ntiamoa ade ye etoso anan ofan a etoso abi beebi ane ha na no Owusu achim ne mpanyi atrase abofo a wosoma awon enhu ntem no de Ntiamoa aba ofo asoafo ochia me wo ho opoku ahwene me wo ho ofo asoafo odefo adaroma wotu yen se yenko enhu ntem nkofa Ntiamoa mra oni ofo asoafo ne okunini jaw no gina gwem hokotrase na no Owusu achim ochia me bisa Ntiamoa se ni Mpuaasa no asene den opoku ahwene Ntiamoa da sibrese wu Mpuaasa nwaso no asene den Ntiamoa ochia me mento odefo se no kwa merintumi nche na se na no Owusu achim ochia me kache no se onkai se yen nhihye a yeye no gina ho ara enti se mi hu mpoa no aseme kire na mi nye no hwe se ni ti opoku ahwene Ntiamoa wo sempa na na se okasasie sen potode Ntiamoa ochia me se na hu ase kire me a medi metimeto wa hu nso a mi je no pridwan se mi je no daa no na no Owusu achim ochia me efe mentu Ntiamoa se merebeche no ni Mpuaasa no ase pua a ewo nani mpe no ase ne se wunya asema nka nkyere wo yire ni nifa so de no ase ne se eniwa ni mareho na benkum so de no nso ase ne se abanoma nsen obapa mebo ana opoku ahwene Ntiamoa wo sampo Ntiamoa ohwe suru din wusu ni ti gu ahome nana wo mwa opa transe opoku ahwene edumfu mpo wo he na wo mebo no dua mu yi opanyi odikan enti Mpuaasa no asiare ni nadamfu ye nya ne ho seyi enu ara ni se edumfu rebebo no dua mu de no egoru atopre enti a opanyi otoso abi akwayi yoma mmofo enye ochiame ara na ode ochiame na ne sana aso a na anka ne sana ato ritu ara nen enye due mbonku na efata no efata se edumfu koja no kwan opanyi otoso abiesa ampa nia efata no ara nen opoku ahwene okum nipa nia mpanyin adwen akosi nen wonyina no akobenkru mu se edumfu mfa Ntiamoa nkoja no kwan ntem okum nipa eye ohene mran a ekire ni tumi na no Owusu achim ipode enye obi na obeka na nkasa aranim no saade daw won frɛ edumhene mame okuni ni bi sori se okofrɛ edumhene eye se Ntiamoa ante ni abaye osigwadata yimu tonko ahenkwa odikan monhwe se Ntiamoa sigwam hoda Ntiamoa da so tonko no ara impanyi ni mufra nyina je Ntiamoa bopitri nyan opanyi odikan Mpuaasa
Se wo resource nipa nyina pae serew twe woye niente se na abrafo rebefa wakogya wo kwan ama wati wo nenanom a na wanya ho reda Ntiamoa na kra meye no den sise bio serew twe opanyi otoso abien anwonwa semni okunini no samba a edumhene ene ne maba nandi na achi edumfo no emia won edrade de sepo abobo won ataaso de bi atuatua won ano kurakura mfoa wo besa wo gwanu mu mofra tietiem na ebinum de mrika gwan fi gwanu mu opoku ahwene edumhene munipa na osi ho no mumfa no moduam edumfo ba nan a yeka edumhene ho no koso Ntiamoa mu boniduam edumhene no kogina nana ani muma mpenye biesa ebiara sia wode inchinisin jeso kankanfre unye mprempren yadom unya akonfo yonko una one akonfo de asia uje wonsema dawro okwa wudi awu ni suma de sechiamo akwa wuchi dowa nso dade so amu wakwayi uyo brabrafo bribrifo uye frechre sade a woni nanom ye na uyeyi wakumaya odenge wakum boti ekum kofusu ekum obi apechiwa chenche memu a wutu mutu a wosai wakrabo oforine na wasem ne ekwama efe ne ekwama de eyenwini ma esan apechiwa eye ntafoyi ekwama eye dua bi gwano atemdin abarima bi boho bani Ntiamoa si ho eye kwesi kwaten Ntiamoa abanoma no kwaten faminta mama me opa otam a efra Ntiamoa no deko ma eka ni twakoto nko nkrofo tiem obia bi dia yem hyeyi ni ntama biakoma no ma wodisi nasen na no Owusu achim abofra no ye hina kwaku dampare nana eye Ntiamoa abanoma na ire akosu anya ntachiwa abane no na no Owusu achim eti saade a endi muntu Ntiamoa duam na mehu se nsem horo abiesa a ni Mpuaasa no kanu nyina ye no kware ampa ni nyina ba mu pe manim ha munya Ntiamoa no nko ni baabi mumpanyi a mo ha bedi adanse se manfa ne ire akosu anya ntachiwa so a anka miri hu Mpuaasa no ase incheda enti nasem a ese wunya asem a nka nkyere wo yire no abemu bio ne eka ho a ese eni wani ma reho no nso iye no kware mwara monhwe oberima katachi a otise a atoyire nchem a etise atono na ogina owu ne nkwankwanta na osi gwadata a etise mu tumida so enya nwonwa eni wani ma reho a anka Ntiamoa betimi adasa ampara eni wani ma reho ne atoso abiesa esi abanoma nsin obapa no abamu pe ama munyina ehu bi monhwe ne ana abanoma no beye egwam ha se eye ne yefuma anka mugye di se obetumi edi asem etisa abanoma nsin obapa Ntiamoa kan ya wa amuani mehu se Ntiamoa ye obadwema a se ohia asem a eye din biara a obetumi atwamu oyo nyansafo a obenya dom ho adwene enti mebono safo hene ne mishira dom ya braso mema no kose onkodi hodi kru opoku ahwene impanyin Mpuaasa Ntiamoa sada sibresinin Ntiamoa eyide na asempa na wodai obunkotodwe miro dafo adiomri santachri iye Owusu mran odoto kese anase wonwini medawase ensa medawase ahnewa akosu anya ntachiwade me kantan kese se ni awahu aso ara nen wa wie ni tapo ntausi hire wa ha ne tagyan boso a je mi kopebi dibegu no nkwankwa apagya asafudwom ma Ntiamoa so de no si kon ho bo no hyew fruban moho anwonwa samni anije semni kofi Ntiamoa ne de
wadang safohene yi. Kyerɛ wadwen fa nsɛm a asi hu wadwen kyerɛ bia hwɛ. Efe fasini mu na wonamfo no wonso wonhwɛ bi. Eya like na subscribe nso. Wo subscribe a kai sɛ wobɛbɔ dong na ɛwɔ hɔ no na yɛde sinini to hɔ a YouTube ayi wasutire. Yo. Yɛn fancy hey. Da yɛbɛhyia bio no. Yɛbɛhwɛ ne a safohene Kofi Ntiamoa bɛyɛ. Makramo.